2070 ya ye program kesiye ewo oman Ghana me no kasa sisi a bebi a make kasa free me wo Angola na urade fam so decode ministries ebobbo Portugal din ebobbo Angola din but who say nipa kro ni tie asem no na me ka brofo na wonte but ye translate it. Hi nyame onhira onka ho wonim say Friday we ya na ye morning service ewa Accra Madina Abokobi ebi ana wuni anunti me by se me baba be kai wo say china na ye morning service wanwa so na ye nyina ye hia ewo Madina Abokobi no me pese wo ye nhira ai me pese utimi edi adanse ankofo die bi me da nyankopon ase se nyankopon ase sam hyebe enemi amini ani da so me ni obi kura ko betimi aboa me na makosi no so akwantiom ene na me papa doctor jaba so amma ene hyebe no so asesa ene mabama mu na me rese me di adanse e be se me tu kwan na baba na tete apansam ani da so bia ni mu na so mama mabama mu I keep on seeing God and I keep on praying say nyankopon be hyebe no ene se o hwa abrabo no hwa asesa da nyame ase da papa doctor jaba nso ase sa wasa hyebe no mani munyam wi atoma abrabo so ene me ana kamini ani da so ene hyebe no asesa da nyankopon ase ono ye hyebe sesafo ono asesa nipa hyebe oyi nipa firi numi mu oyi nipa firi mpochire mu ene seminso mi amini ani da so abusuamu no mi achichire me ene seminso metumi atukwan a esu metumi atukwan aba Germany me papa share me nkomo say abranti me hwa onni bronya no wa ha ene hwe ase da yeso ase me tu fa wiem ne ba ase magic ase mo tan me fi ba bi na din besi ya afi we bedru ebe ye Christmas December na abranti we ni Ghana ha some yes onko oni bronya no Ghana ha me pesa wo hwe me camera mu na utu emema te se wa na sankofo e hwe wa omonye ne mani omunim se fie ha na ye settings bi ne ye no obae no ye obi ne wo bebi se bisa wo nsensem bi ansa na Dr. Asia wa da bida me akasa se de me hu no me na me pese me ametu kwan se ne papa da bia ya okasa obi se otu kwan a ana pese wo ye bibia wo se otu ho na mo enna fie me de ha ye me fie da bia me mama ba mu ko papa wakasa de nyankopon beye wo se wo na wo de wa ho den eka ho na nyankopon so asem o na papa so aka da tumi abam ebi mu ya chi difo na me se me na fofo atwa me ho ahie nyina wo be hu se da bia mo sire me se da bia me da TV a me hwe bia papa nko na me hwe no sa papa da bia me hwe no enne nyam nam no so amen sanchira ne ba besi o ma bra bom eti me nuanom a mutie me na fofo mu nyina mutie bi no ebe kakra mu hu me se me nam Ghana ha bi mu emu na me kwa outside na nam so se de nyankopon aka no mo be hu fa mo be fa saa no so na mo so ma di papa chi na mo so sanchira ne be pie o mabusuam na yedi aba busuanim na mo ho atom wa busuanim de kakra metimi aka no ne da nyankopon ase se nyankopon hu me mobo na wasesa hyebe no enne hyebe no asesa Ewurade tutuma na mo nyina si mi ananka me nsem fata mi ananka busua ayi metotwene mi ananka enidaso ni babia nanso na Ewurade ahye mani monyam si Ewurade amama be ye the pillar of my family ida onyankopon ase asira nka wo Ewurade wodin ayeye nka wodin na senka wodin Ewurade na waye ebrum adwene ntiase so ne waye eye me wonwa Ewurade dependment ne wo ya ase Ewurade me da wase wate onokwafo no asafo Ewurade shebless safo no asafo Ewurade sema na wase a na mayotiafo enne ni da so nyina saye shebless tete pansami me ne boafo ablabonum me ni eni da so ablabonum nanso Ewurade a okania wakam o hyania wahye se obeye no wo hye na waye se do wasam tie pepepe Ewurade me da wase wate no mama kuma so ade nyina bemu na Ewurade wo anem no wase same shabele no na mama bogasam ni ye adwuma enne ne kasa me nsem fata da so bie ni baabia metimi ababa page enen Ewurade asadan kam din da ayeyi enkam din da wase ane sefata
show animonyam. Afasida be mun command papa doctor Jaba. Oh, international stacia, original stacia. And you know count the papa. And ya wa wurade na mo nsaso aye nwuma bebre e ma bra bomu akwantu mi nsem fata akwansibi bebre nanso enam wa kwankyere so no wurade enehwe ababona asesa enam me papa wurade nsa e wona so wurade tumi ode ma na wiye bre mu tire enehwe boka sem ni ye adwuma hwe na me ma we pie Germany so what I say Germany abonten so na me wono na wo dwe se entumi mamu ana ye wo difo bu ogan hanu ma ba no kwafo me kan okura kire wo sa papa no tumi ehyedensa awurade di ahode bi ehyedensa awurade di tumi ni ahode ye bi ehyedensa papa no nyam ka odin wate asedan ka odin wate ni wa hwero mu bi awurade enhye wanemu woni awaje e ka me visa semu a na enye easy se ya de ade akotum I was say ade no kure tumi ba papa edume kwa me so a amse ma me ya lo kotugu koja yarese na nkomhye papa ka kire me se hwe papa bi abo abra bu ma na bibia bebum me hye nkoma ne me bompa ya ma me papa bompa ya ma no anche ni week pepepe no mo frɛ da no mo frɛ me na me ko interview na me ko ya me de me form so no ko ya pepe ya musa me question na ya fi ablante blafie ni week na visa ne bae Erade asedan ka odin wate efiti visa ne nya ba ye pepepe na me yese me pese me ko papa immigration sensem be bia me ko fa yin no ma musa me hwe na se me na musa ni ame ko ba bi no questions o me busa me ko emfa un ba bia enne se ne metima be pie Germany papa de me kan sa asedan ka odin wate ayeyen ka odin wate papa doctor Jabanyami on hirawo se wo abadaye na hu nipa mbo na nipa kan akoma ma obo nipa se wo busuani se nye wo busuani o di akwankyere ene ne mapa gukuamu ametime boaboa yam ya na mo nyina si ye ne hwe mi nsem fata abusuani patitiri bi animu ene na maba Germany boga ene boga se mi ye adwuma on kara na toso ene mapa gentle so wo hu bibia ye adwuma pacho ene no first time and now second time about the transformation factory and my first day but me buy and in fact I've said that we are, the Spirit of God is here. Spirit of God is working at here. So I invite everybody in Ghana or foreign country to come. Because Ojaba, I just hear the name, but I don't know that the man is anointed man. But today, I'm an elder person. I myself, I know that the man is anointed person. Yeah. Madam, what was saying? What would me and Kwalane way? Omu ofie sesie omu no obi ofie omu ne presla ofie Dr. Jabanyami the word of knowledge. Do you understand English? Yes, please. This is what I'm saying in the realms of the spirit. God said I should help you today. Amen. God said he has a covenant with you. Yes. The lady is called Priscilla Ekuban. Yes. Talk to me. Yes. It's true. Yes. It's true. It's true. When you were about to come here, you were watching around and you saw Prince. Yes. You saw Prince. Yes. You saw Prince around. Yes, please. And you were contemplating. And you wanted to tell Priscilla something. That she should take care of the case. Shouldn't allow the case to go out. Jesus. Because of Prince. It's true. See, just touch my back. I want to go to your house right now. Can you call Priscilla right now?
Yes, please. Go bring your phone here. Call Priscilla. Something is about to happen. Your friend David Amuso, as you know, Madam for police for move and Kobe and then the Tessano, a lot of my friends are motion your TV. So the Pamucho in fact, Mumbra every Friday piano, Mumbra Meshe. Your anointed man, honest, a son anointed man, but this Ojaba, Papa Ojaba is anointed man. Come testify the anointing of God. Priscilla, I want to say. Okay, who will fear? What you sank a will be seen your my wesi? Who go so I will see? Shadia, sorry free baby, I want na call Ubenkum to say, P.A. Kofa eye Samira ne danechi. Samira ne dano. Okay. What drew her? Adia bi asi wo ho sesi o. Eno na mpesa me ho adwuma. What drew her? Wọ́n sẹ́ ẹ̀yà àrùn mú de adìẹ sẹ̀nsẹ̀n họ. Ọmọ sẹ̀nsẹ̀n ni ọmọ wọ̀ họ. Ẹni ọmọ náà wú sí no. Wọ́n akọ akọ yí ẹ̀yẹ ọmọdàm ní brazier ní free họ. Wọ́n yí brazier ní free họ. Wọ́n si ẹnna mọ̀ hu sẹ́ wọ́n di ahata atadeɛ baako mmienu bi mfimfini. Mehu so wo dia. Aha. Yi saa brazier no na te ahoma na na esen so no na fa kyekere. Na fa to ho twɛn me. Me be kyerɛ wade wai. I said that God who is powerful. Me ba mami so na mon ka ate no mama wo ye adwuma bɛn Pacha me try there Friday. Pacha he fa na wo kyerɛ de Chidima Learning Academy. Okay nti nkɔfo ni mo pa Was school mo there but they were nkɔfo nhye ɔmo hyɛ da ni mo nti nkɔfo ni mo wankasa Pacha wo den na awuo me nua wo nua Pacha me ba why no gina wo nkyɛn yi me mfa wo ne sa wo bɛka kyɛm sɛ me yɛ nsama afrɛfo ɛnyɛ wo na wafrɛ me ɛnyɛ wo na wafrɛ Chama yɛnya huhum adwuma hwɛ wo nua ne na gina wo nkyɛn no ɔsɛ me nka sɛ me nkyerɛ na kɔka kyerɛ Arnold. The Bible said God does nothing unless he reveals unto his servants the prophets. Bible said Awurade nyɛ biribi gye sɛ ɔda na di kyerɛ ne nko adiifoɔ. For this cause the prophet of God, Prophet Dr. Ojaba, ama no kwan sɛ Awurade mfa no so enyi nsira ma me ne wo. Etu de ne sɛ 2070 Friday di anim ya this very Friday wobɛfa ogidie amafa wo hawo nso de aka ho na wo de aba Awurade anim na ya bodo do mpaye na ya hwɛ de Awurade bɛkasa akyerɛ odiifo na ma yɛ na ya hwɛ si bibi besi wo abra bom anase bibi nsi a ɛbɛyɛ me ya sɛ wobɛgya wo amane pa atena fie wa wonim sɛ ne ma nko yie so tena fie da bi manyɛ saa manyɛ wo ankasa ho bonsam fa ogidie ka ho bi na yɛ nyina yɛmmra Friday anopa 8 a.m. ɛwɔ Madina Abokobi Transformation Factory na no kwasɛm ne sɛ Awurade difoɔ sɛ woba fa fruit a w'ani gye ho fruit a wopɛ fa bra yɛ bɔ mpa yɛ agu so de gidie aka ho gidie ne ho asɛm hia me fa kyerɛ otim sɛ Friday yɛ nyina yɛhyia wɔ Madina Abokobi and I believe strongly say Awurade bɛyɛ ho sɛnkyerɛni etu firi sɛ nipa gu aso de mo bebrebe no yɛto sɛ yɛbɛhwɛ movie ana da bi adumi wɔ Dr. Ojaba so enti ɛpɛsɛ adom ne yɛ ho adwuma enti fa kyerɛ otim sɛ Friday wuni baabi akɔ asɛm to a onkɔ ayie enti enya yɛhyia ɛwɔ Dr. Ojaba nanse na adom ne ɛwɔ ne so na aboa nipa bebrebe de omotu kwan no
abɔ nipa bebree ma ɔmo adwuma kɔ yie no yɛn nso aduru yɛ so sɛ ɛwɔ sɛ awurade yɛn ho sɛnkyerɛnne ɛmfa nso otirim sɛ ɔba baako pɛ na deɛ wopɛ na nyɛ yɛn nti wɔgyae daabi mpanimfoɔ sɛ wodi nso gu faako a ne twa ahuro eti fa wo gyidie bra na mɛsɛ mɛfa me gyidie mmra Friday wei na nyina yɛnhyia na de awurade wɔ ma yɛn no ɔnyɛ ma yɛn wote baabi na wɔhwɛ a ɛbɛbɔ wura wadwenem sɛ ɛyɛ dɛn wɔhu ɛyɛ dɛn obi a wɔ fie ne ɛkyerɛ sɛ wahata atadeɛ wɔ ha wayɛ hwei ɛno ne ma wohunu sɛ we are serving a mighty God. Oh, Jesus. Eti wo wɔ them ha count yourself as a blessed. Amen. Na me hyira wo wei na Yesu di gya yɛn. That's right. Wɔse sɛ mogye me di a mobɛyɛ nneɔma kɛseɛ. Eti Yesu ka wɔ bi a wɔgyina akyen bi ase na sɛ me nso mekɔ fie kyerɛ baabi a yɛhata atadeɛ a mayɛ mistake. The same grace. The same grace. Ɛnyɛ sɛ bi a atadeɛ no a yɛhata no asɛm ɛna mekɔ yi kɛkɛ dabi ɔmo pɛ sɛ ɔmo fa atadeɛ no. Okay. Na mehunu sɛ ɔmo di mmoko pere adeɛ no so. Eti mehunu sɛ maame akɔ wakɔfa abɔ ɔbɔ hwieyɛ na sɛbi ne nufu so ahyɛ ase ahyehyɛ no ɔkɔ hospital ɔmo so wanya cancer. Na deɛ awurade ka kyerɛ m sɛ the same thing ɛna ɔmo de yareɛ nketenkete de ha ne sister na ɔmo de kun no enti afei yɛ ɛbɛduru ne so no ɔno deɛ ne ti ayɛyɛ wayɛ lucky. Busane mame sɛ ɔno ankasa na ensisi ne so ɔba ha na esisi ne so sɛ wagya ne brazia ɛde asan homa so a wɔhunu ne sɛ eni kwan sɛ adeɛ ɔde yɛ ne ho wɔgya hɔ abra wɔ ne fie eti na esisi so wɔte ka mu a wɔba nyina no wɔdwene ho kɔpem sɛ wofrɛ wo banka kyerɛ sɛ ɔsi nneɔma ɔnkɔ yi mfiri hɔ na ɔnsi mama mebɛkyerɛ wadeɛ bi a moayɛ deɛ wɔ sɛ wuo ɔbɛkɔ wuom. Amen. Wo nua na yie no ɔmayɛ ɔmo nyɛ mahunu sɛ ɔmo atena se na ɔmo ka date bi sɛ ɛbɛdu 12 July no. In fact ɛnɛ service na no ɔhye mehwɛ deɛ ɛkɔɔ so wɔ dɛm hɔ a ɛboro adwene nte aseɛ so enti meka kyerɛ obi a wɔte fie na ɔnya nhunu deɛ awurade bɛtumi afa papa no so ayɛ sɛ ɔmo mmɔde no mmra yɛ papa no no sɛdeɛ yɛ nkora mpo yɛyɛ mponi na deɛ papa no ɛyɛ nti bɔ mmɔden sɛ wobɛbɛpiem wɔ ahemfi ha na bɛpiem ha deɛ a aha kasa na sunsum no nyina gyina na hɔ na bɛhu sɛ ampa awurade te ase na ne ma so yɛ den ɛwɔ hɔ Odifo awurade Nyankopɔn 27th of this month a prophetic service Odifo invite obi owo fie Odifo awasɛm ne sɛ mesan wɔ ha 27th because deɛ tɛ ne sɛ dwuma deɛ asi di ne yɛnim wie molu ma asɛm ntwɛn nti mete ha kosi sɛ ɔno Nyankopɔn bɛyɛ dɛ ɛbɛkasa 27th mɛsrɛ obi bia sɛ ɛna fie sɛ deɛ si na ne bɛboro so akyɛn so nti 27th nyina yɛ hyia zuzu adɔfoɔ ɔmo akra nyina emra Madina Abokobi na ha ɛna yɛ papa na hemfie no na abɛduru a wabrabɔ nyɛ sɛ deɛ tib da awurade Nyankopɔn hyira pa no nyɛ ɔkɛse busa maame sa de no wɔwusu ne ti sa Daddy Patrona wo kan nyina yɛ rekre meba mo plane for ayie no Patrona but me so me bɛkyerɛ mo di etwa sɛ mo yɛ mo nya sɛ deɛ ma kyerɛ mo Patrona wo nua no obi bɔ ni dua wɔ n'akyi nipa ko na wo bɔ ni dua no wɔne ne gya nyɔnkofa long time ɛna wɔte sɛ wɔwuo no wakɔ baabi me aka kyerɛ sɛ edua na wo bɔ no na enya no eti sɛ wo nso wo nsuro sɛ wo nso deɛ na wɔde bɔ wo ne bɛbɛ mu a time wa yɛ hu bibi atwa sɛ wo yɛ na mfiri wo ma dwene mu sɛ ɔmbɛdeda no na mehu sɛ ɔma yɛ akwankyerɛ nti abɔwura ɛyɛ anɔdo ne mu sɛ ɔndeda ne yere no ɛmma nkɔfoɔ mmɛhwɛ na mmom ɔbɛde ne bɛto ayi adaka no so na wama mo a mowɔ fie hɔ ne pɛ aba bɛhwɛ no wɔ dɛm ɔhwie yia no wayɛ fast na wakɔsie no na ɔma bɛyɛ yie ka kyerɛ anɔdo sɛ ne yere sɛ ɔmpɛ saa yɛbɛka ayutes okay. This is highly spiritual. Amu bedi 1 week ana. Mo di 1 week na wi. Mo di 1 week na wi. Enti a year time ni de enu so. Mo nya invitation kra. Because mo ye mo adwene say, be man say obeye invitation but on kire ba bi o mo de bede da no. Na yire say ompene.
ɛnyɛ bɛrima na ewu yɛ ɔno na ewu ne wu tɛma ne nye fans ne fa ɔka kyerɛ ne kunu ne sɛ ne yiri na gyina hɔ no ɔsɛ me nka kyerɛ ne sɛ ɔne da no ɔmpɛ wɔ bi ɔbɛyɛ ama ne ho ayɛ fɛ na ne nyɔnko no ɔbɔ ne dua no akwankyerɛ da so sɛ sɛ ɔno yɛ deda na ɔno nso yɛ bɛdeda no wase sɛ Cham also pɛ video no na ɔde akɔ eti no gye. Oh yɛ bɛ twama yɛn yɛ twama BBC foɔ nyinaa yɛ bɛ twama When my go to our video, I watch it on. Why you change for back first class? Say yes, I want you need. Yes, I want you need. Go catch it on. ɛno nti meeto nsa frɛ wo sɛ ɛyɛ ɛkyena anɔpa Accra Madina Abokobi Awurade ama ne homene so sɛ ɔfa me so na waboa wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wakwantuo nsɛm no nso ɛbɛyɛ yie waware asɛm no bɛyɛ yie ɛno titie odiifo bi a wobɛhyia ne bia wɔkyerɛ wo deɛ twa sɛ wotumi yɛ ɛno nti bɔ mmɔden kɔpɛ wo fruit no a yɛde bi yɛ akwankyerɛ ɛwɔ Angola na nneɛma hyɛ aseɛ epiepie na yareɛ bebree tutu yera no wɔn nso kɔpɛ wo fruit no ai na yɛnhyia ɛkyena no pa ɛwɔ Accra Madina Abokobi mede me nsa abɛgu so de akwankyerɛ agu akwan mu wodi awie ɛhɔ na wanya adanseɛ ebia na ɛhaw bi te wo so ebia na apɛ sɛ wotu kwan ebia na wopɛ adwuma ɛhaw bi ɛte wo hyɛbrɛ so biara yɛntu ho anamɔ na yɛnhwɛ mpanyinfoɔ kasa wote fa akwana ate wadeɛ so ɛno nti na ɛkyena no pa Accra Madina Abokobi mempɛ sɛ wobɛyi wo ho afiri mu koraa ma me ne wo mmienu hyia na Kristo ɔmfa no so na wɔmmoa wo na menim sɛ wohyia me a wobɛhunu sɛ woahyia wo diifoɔ na yɛka onyame diifoɔ a wiase nyinaa agye natom ampo Ghana so agye natom a ɛyɛ baako pɛ ɛyɛ papa Prophet Dr. Ojaba na mene papa nam yei remsa papa itimi wura no ɔtɔfo me hu bi da adifo do so but remsa papa itimi wura no ɛni kyɛ sɛ ne 5 senses nyinaa bie ɔte ohunu ɔsense bibia eti deɛ meka kyerɛ afoforo no sɛ ɔsɔfo sɛ obia na kwankyerɛ wo wiase na no onyankopɔn ka kyerɛ Samson sɛ okum data no but edu na so deɛ wagaso okum data no esan sɛ na obia na kwankyerɛ eti meka kyerɛ obia ɔhwɛ me wiase afa na nyina sɛ onyankopɔn di fo wa kwankyerɛ de mayɛ ɛyɛ 27th mesi date be 27th eti mesira ba bia obia ene kumasefo na nwa sɛ tamalefo bai kumasefo bai ba bia fo bai ne votafo nyina ba ne ɛfɛ ohwa afnia poni pa bebre ba bia obia frɛ number na wo TV na se no na locate yɛ na awurade so locate wo na me enhyira Have you heard a village like Sao Paulo? Sim, yes. São Paulo. Yes. Profetiza. It's a village. It's a village. Yes, it's in Sao Paulo. São Paulo. When you go ask your wife if she knows that place. Pergunta a tua mulher se ela conhece esse lugar, São Paulo. She knows. She knows the place. Yes, she knows the prophecy. Because I'm seeing an arrow being fired from that place. Eu estou vendo uma flecha vindo daquele lugar para a tua mulher. I'm seeing an arrow being fired Estou from vendo that uma place. flecha de fogo a vir deste lugar para a tua mulher. To your wife. Para a tua mulher. But for you being so committed for this Mas church. por vocês serem tão comprometidos com esta igreja. God said, I will never allow it. Deus disse, eu nunca vou permitir isto. I'm seeing an enemy, like Eu estou a ver o a inimigo. person so angry. A pessoa está muito zangada. O inimigo That was 5 years ago. foi há 5 anos atrás. Because I am seeing on the 9th of October. Porque eu estou a ver no mês That de is outubro 2020. 2020. It's like I am seeing you and that will make it standing somewhere and you were so happy. Eu estou a ver essa mulher nesse sítio e você estava feliz.
Why am I hearing Genoveva? Something happened on the 9th of October. Alguma coisa aconteceu no mês de outubro. No casamento. Sorry. It's marriage for once. There was someone who came from Sao Paulo to come and witness such an occasion. Yes. Someone came from that place to come and witness the wedding. Alguém veio de São Paulo para participar do casamento. And I'm seeing a certain family, they call them Castola. E eu estou vendo a família chamando Castola. Yes. Love See, there was a certain woman from that family. Tem uma certa mulher desta família Who was angry that your wife has got married. que estava zangada porque a tua esposa estava So when the woman came for the marriage, a mulher foi do the casamento. woman was angry, fighting everyone. A mulher estava zangada, ia combater todos. They are trying another ways to attack your wife. Eles estavam tentando de todas as formas para atacar a tua mulher. And God said you never allow it. Mas Deus disse, eu nunca vou permitir isso. Yes. Said you will never allow it. In Jesus' name. In Jesus' name. You are free. You are free in Jesus' name. Why am I hearing Canada? Por que eu estou ouvindo Cândida? She's Cândida. Canada. Cândida, she's I am Cândida. hearing Canada. Solange Videira. It's left with 4 months. You will see serious financial breakthrough. Até 2 meses você verá um rompimento financeiro. Receive the power. Receba o poder. Power to breakthrough. Power to breakthrough. Power to breakthrough. It is well in Jesus' name. Aha. Into woba kyena no saa na obi mu Accra Madina Abokobi Transformation Factory ho. Holiness of Christ Our Ministry ho a woba ba bidru ha. Eya amodi hufo ne kwan. Na yenkasa. Epa akyɛw fa ugidie bra. Na bra bi hyia yen. Na abehu sɛ wanam wasuo nsuo wo beso ansa. Wobehunu die mu otu. Awurade tumi ne adom akyɛde ɔde adom yɛ no. Na basa no enye ti asenso ogye. Fa haw bia bra. Na Jesus Christ obefa no so aboa wo. Eye kyena no po. E kyena no pa. Accra, Madina, Abokobi. Jesus Christ. Isi ampaya ebidwa ma yemielu yenhia. Yemmɔ mpa yenni mpa ye. Ho ba nso a eye abrantam. Ebebo 8 na wo ho. Na se ye kya akwankyera won saitimi akabi. Me se pew fruits keke. Na sorry bra na yemmɔ mpa ye. The Awurade befa no so aboa wo. Me ne efrem Dr. Ujaba. Makram. Prophet KB Emmanuel King, the transformation agent of our time. He's your prophet. He's your transformation agent in the transformation world, seeing through the eyes of Jesus and preaching the pure word for your transformation. Prophet KB Emmanuel King is the son of the major prophet, Prophet Ambassador Uber Angel, giving accurate prophecy to shock great men and women. Hosea chapter 12 verse 13. By a prophet, the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet, he was preserved. Prophet KB Emmanuel King, seen through the eyes of Jesus to transform lives. Many who doubted are dead and gone. Those who believed in the servant of God, Prophet KB Emmanuel King, Dr. Ujaba, are giving glory to the Most High God. He is my prophet. He is your prophet. Great men are shocked by the accuracies of his prophecies. Great women can't stand his deep prophetic voice. Prophet KB Emmanuel King, the transformation agent, seen through the eyes of Jesus in the transformation world. Prophet KB Emmanuel King, Dr. Ujaba, the state prophet and your transformation agent of our time, seen through the eyes of Jesus Christ to transform your entire life to the glory
of God.